Day of Education. Na ya fan kwada no to so, fan kwada no to so pa. Fan kwada no to so. Ye ni abre pa. Obi a me kwada nanim. Se bia unu bi wom. Wadamfo bi wom a next time na nso de asua de house jersey and e show mo school uniform. And e show mo. Na abusafo de ba ene se adusuafo bi a wo mo Amanfrom D primary school ye no e wa figya kwabere south e wa santemantam ase de. O ma kyerɛkyerɛfo ne nkwada no. Sa bre de nyankopɔn amafi dan nkwada ne tim nyina no. Se mframa fo sesie ya anase dan no do nsaka dan sesie ya ebetimi abu se bia nka wonya akesefo to sa brand pase no otumrika efa dan no ho a na chi mframa nkwan no betimi abu dan na gufom na nso akyerɛkyerɛfo ne adusuafo nso omni ba bia ombekwa akwatena se omusua de enu tim kwada adusuafo no twem be se empe edefense ahenso 700 Africa primary ni ade kwa nyina o suku na mu ana teso mu ko a wo musua de nso to aboi nso to ya nso mu na yana teacher pon wo mo teacher to adonko na ehore de because nso bomu ade to se kukura ebegu suku dem wo ho na egina so osua de ho so na egina se bi ono so kira de enti se de wo mo to mo sa de from panifo aka bi wo mi se we no eni akiri kwode akiri ya Amanfrom asem na ya kan na behwe nkwada se do omasi akira ka so ni padom bebrebe ye hye ni ade o mutim na suku dan enkama atimi atete no awe akotere kra famu a edan ne betimi abuagu na head teacher wo da suku na no eye Felix Owusu ansa obomoden ene kwa me bafo ajekum ebo nkomo na moma yentie se de teacher ni no wosu ba Amanfrom D primary ha be ye afin suku dan ye tu hu ana mo tuatua se something ne be ne dan free as se ye nyin nso tope kisa kwala nyina ye bom nyina kofi nsuo mu na pe na ayam hihie ko bia betimi yi abo akwala ni e se dan wi dan bi gina mu ya e dan ya yesi se ke fa nye library se dan no emu chance empuma nyina tutu e ceiling tutu e di books bu kwa ya pack egu baabi officer metie nsuo tope yo di e ma minya baabi kwa de se keji fo dem na master ma hye no ma me nko so me hye hosa empuma atutu empono etutu jese edan bibia se valanda na ebubu iroshi adidi afada na se nyina SMC ya committee ese ebeye maintain panifo bebre aba ha aba abeye so mu betwitwa photo ni normal ediko esusu ye ntehwe da bia wo kan ese ebeye enti yatra da mani emugu kwala na ansana Ghana fo aba abeye na ti adofo ya se ye hiamwa ba be 60 egudai ba ko a teacher di bako e na ehwe wo se dan ho a ke betime ye ne anya teacher fo bia ka ho e so se dan de o mu kra e sei en so be ye bi ka ho class 4 class 4 e kokopim class 6 ye di kwa kwala ba bi e sapra ye 50 some after something se teacher ni o mu adwuma da be no be ma ko mu nyina be wie ansana wasa ba be ye another week ye yamwa pa Ghana fo mma meboa ye Amanfrom aye wo afija pabre south yesuku na esei enti asramo anamo bia asa me master makwa bia ho so mabu aso aye daye aye odaye ye ba ku for redu a go na begu enti we de eni akiri APC ona aye abakra chepani a wo kode ne mpatamu ena fe ye ureku ono nso ye mra hye bedwani enti we de Amanfrom timi se dan we pass upon he sa dan we timi se tete se nia se de yo wa hwe ne de ayi na abrambramu gradinya kopon na ayi abra head teacher na no si wo se wa brento su fra Ghana fo ne aban na no si ya na kwam so ke ne de na mo osmo na bo ba kutua ha wono nso na mo ha nyina wode kopie mu ewo assembly ho enti honorable Duncan Opoku assemblyman Edema Brofedu electoral area kwame ne no bonkoma na ono so obisa ne sam kakra mo ono so no ekirem sei Edema di ba bia enei na moto wotuo no akwa akoduru fi be edwini be wotwini school ba yi be pem na renovation ababia ye kakra yini committee for etini eye na nche ende hu se chance etiti editing from afar ama efa etu ekoi yani betimi no ye try se ebeye ye hu se omo se ba bia ya de etutu eliki to hwa lab aya abandon headmaster office ni nyina ya abandon ye try ya se classroom so no de bebo ho ban nti na ebi wo hokra hu se wo mutumi kom
anu na awia bokra sunrise ni da wo mani ana edi abeboa ma sisi na se baby wo matimi esua de ti wo hwa ka so nsu yo kra side bi ho a obi antimi all because of the sunrise say awia kra tu a anya nsu to a what dem na awia tu den no man nsu to a be yo den ade a ya committee be mfi mienu ni ene yetu ho ana mo awa assembly a na me twa de ye de to Amanfrom so free a high ni so mo mra beboa yenya mo akakra edi kan omamba pa bi ofiri ha ye oye transport beboa yin ska 10,000 Ghana cedis say ye mfa mo na ye modern so ti ba ye no na nipa bi so ha say mi kokko mu nia ho so mo betimi akuti nchesi aka ye di bo edan no so no ye kwa assembly so be my 10 ye de beto nananom ne enti awisafo we assemblyman a wo brofedu wo fidwa kwa abre south honorable Duncan Opoku na yete ne nkan sansem ya ne suku adan basa ne